Fabros the best, Fabros the greatest, Fabros emu ɛdeye. Asante Kotoko ɛna esese no ɔmatumi ayi captain a obeda Asante Kotoko ekuo nim ɛyɛ abrante fɛsɛ Samba Onel the Congolese soldier, the Congo soldier man. Ɔna ne mpanyinfoɔ atumi ayi ne sɛ ɔnyɛ captain mfama Asante Kotoko. Nso abrante fɛsɛ Henry Ansu nso na ɛyɛ no na bedi akyire nso ɛwɔ hɔnom te sɛ Samba Onel ne hɔnom a do bɛhyɛ ne mpaboa ɛne abrante fɛsɛ Henry Ansu nso wɔn ne mpanimfoɔ de tu dwa nnora nso ɛberɛ a wɔtumi ɛlɔkye fabu census nti bɔmmɔden sɛ wɔbɛ register ɛwɔ fabu census no na yɛtumi ahu Asante Kotoko supporters dodoɔ a ɛwɔ hɔ nti deɛ mekamfo wɔn ne fabu census do hia sɛ wɔbɛdare *920*99# na wasɛnde options ne bɛba na watumi register na so wetumi adale na so betumi akɔ Google wɔn search bar hɔ na ɔbɔ www.fabucensus.com nso ɛwɔ hɔ no betumi register nso wɔn hwɛ the good screens na anasɛ ɛyi na da screens na wetumi apeki ebi wɔ hɔ na ɔso so watumi register for the Fabu census sɛ meka sɛ ɛnora no dwumadie betumi to dwa etumi to dwa ɛwɔ Kumase ɛyɛ ɛnora no ɔmo Fabu census no ɔmo dan na di ɛma atitire bebree nso atumi ɛba dwumadie ase na mmeranteɛ no nyinaa tumi anasɛ mmeranteɛ Kotoko ɛnom bɛsi akan anasɛ ɔmo no bɛdi dwuma 2025-2026 league season no mmeranteɛ nyinaa so atumi kɔpie mu ɛwɔ hɔnom nso bi na ɛnsɛ na ɛnyɛ easy na ɛsɛ sɛ nka wɔ hɔ bie because bibia na everything was on point fantastic ɔmo sa so da mpanimfoɔ brand manager no nkɔnɔ ba ɔmo da mo nyinaa di nso ɛwɔ hɔnom ɛberɛ a Asante Kotoko ɛlɔnkye Fabu census no sɛ yɛbɛtumi aboa ma Asante Kotoko so atumi agye no akyi sika for the club no na mehyɛ bibia bɛkɔ yie ɛde ama Asante Kotoko 2025-2026 league season no mehyɛ nneɛma bɛtumi akɔ yie de ama Asante Kotoko nti nso bɛtumi register for Fabu census nso ɛwɔ hɔnom na abrante fan sɛ Samba Onel ɔno na yɛ captain ɛyɛ a obedi Asante Kotoko anim nso wɔhwɛ sɛ yɛne Accra House of Folk ɛbɔ president cup no ɛwɔ hɔnom nso a abrante fan sɛ Samba Onel ɔno na ɛyɛ captain ɛde ma Asante Kotoko nso wɔ hɔnom na coach fan sɛ coach Abdul Karim Zito sisi wɔn training with 2 years contract with Asante Kotoko ɛne na bɛdi akyire Hamza Obeng nso ɛwɔ hɔnom ɛwɔ nora na mpanimfoɔ pa wɔn ho ntoma sɛ wɔn dɔ wɔn adi ɛwɔ berɛ a na wɔn lɔnkye Fabu census no ɛwɔ Kumase. Mede mo ase mo tim na hwɛ me so. Shalom, peace, bye bye.